Nananom and the people of Ghana. Me chiamo. America fo chiamo. The smoke and the rabbit have never been friends. You know, okay. The smoke and the rabbit have never been friends. You know, okay. Nice GH. Nice GH. Yɛ abusua, hwɛ, n sɛ asɛm wei ɛbaeɛ no, asɛ obiara ɛde video no send me, amanfoɔ bebree de video no asend me. Ɛyɛ yɛwura Nick Danso Abiam. Ɛyɛ nkabom a ɔse wama social media route na ɔpɛ sɛ yɛ de anaa social media banter na ɔpɛ sɛ ano brɛ ase na wasolve no. Amanfoɔ bebree de atag me, but na mehwɛ video no bi a na me bo afu. Nokorɛ ɛyɛ baako pɛ. Mehwɛ video bi a na me bo afu. Ɛsiane sɛ mehwɛ video no bi a, deɛ mehu yɛ nyaatwom kakraka paa. Ɛna media people ɛkɔ hɔ nyinaa, masan so adi wɔn ho yaw. Especially Ɔheneba Media. Madi ne ho yaw papapapapapa. Plus One TV deɛ, menka n'asɛm ɛsiane sɛ ɔno deɛ mpɛ sɛ mɛka n'asɛm in a way ɛbɛ sound sɛ asɛ bi a ɛyɛ wei, but Ɔheneba Media, madi ne ho yaw. Emu da hɔ. Medi Ɔheneba Media ho yaw ɛne other media men a ɛkɔ pii hɔ. Hey, hey, like me, I don't know. Asante, Asante, yeah, we don't kiss ass. Emu da hɔ. Sɛbi, yɛ yɛn katakata yɛn anim ɛmmɛ nyamesom pa. Emu da hɔ. Asante, yɛnyɛ anaa yɛmfa yɛn ho nto nkoa tebea. Emu da hɔ. Ti asɛm yie. Emu da hɔ. Na meka saa asɛm wei a, mekasa kyerɛ badwemba, sɛbi o. Emu da hɔ. Ɛsiane sɛ asɛm si na wopɛ sɛ wɔsolve situation no ma situation no ɛsolve a, yɛnka sɛ yɛnkɔyɛ baabi ma obi abɛtena ase nka sɛ o deɛ asi biara obi anya ma no nka. It will never. Emu da hɔ. Enti na me mete asɛm no anam sɛ wei ɛyɛ fake. Me comment wɔ Plus One TV ase, wei, this is fake, it will never work. Emu da hɔ. Yes, because mɛdi kan ba bɛ blast ɛyɛ yɛwura Danso Abiam first one ɛwɔ ha. Ɛyɛ ne interview bi a ɔyɛ yɛ a time a dɔmahene nsɛm no, instead sɛ ɔbɛsekyere no aka nokorɛ no, ɔde kɔhyɛ bloggers sɛ bloggers wɔ YouTube na ɛyɛ sei na ɛyɛ sei, ɔmo na acreate saa route no. Meanwhile, so wonim baabi ade no firi, nti wokora mpo no womfa nokorɛ ɛnyɛ adwuma. Nti wo nsɛm Emu a da hɔ. wobɛka yɛ no, ɛmu bia no ɔno masi wei a yɛwɔ ha deɛ, monhwɛ adeɛ sɛ ɛbɛyɛ adwuma a nsɛm Emu da baako na hɔ. ɔsɛ wobisa ho. One, bisa ho sɛ na bloggers a yɛtwe wɔn ka sɛ wɔn di yɛwura atam ne Asanteman atam ɛ. Emu da hɔ. Ɛno nso ɛdeɛ na ɔyɛ fa ho? Ɔbɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nyae anaa ɔbɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nsa fa sika no nkɔ back anaa ɔbɛyɛ ne dɛn? Emu da I hɔ. am saying this in the sense that Ɔheneba Media bɛka sɛ ɛyɛ mpanimfoɔ bi frɛ no sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn ma ne sika na ɔkasa ɛma ɛyɛ dɔmahene, nti no ɔno anyina obi agye anaa ɛno akɔsi Emu da sɛ hɔ. hwɛ, mese ɛ nsɛm bi wɔ hɔnom a obi ba bɛtena badwam de ɛde camera bɛsi anim kata wode hwɛ wɔn di mi na wɔde te hɔ. Emu da hɔ. Ɛnkosi hwee. Me mi wɔ ha sɛ wobɛka sɛ I am not a prophet of doom. Me mma sɛ mba bɛka nsɛm anaasɛ bi a nka nkabom a ɛba no ɛnyɛ fɛ, but ɛnyɛ ne kwan so no. Emu da hɔ. Nkabom a ɛba no deɛ, nka ɛfɛ, but ɛnyɛ ne kwan so no. Wansekyere anka nokorɛ ankyerɛ nipa a, ɛnkosi hwee. Emu Because da hɔ. wopɛ nkabom asiesie adeɛ a, yɛde nokorɛ na ɛyɛ adwuma, because ɛnyɛ sɛ Emu bi da obi hɔ. fiti ya na ɔkɔfaa video bi anaasɛ ɔkɔfaa ayi bi na ɔbaa sɛ dɔmahene ayɛ sei. Daabi, dɔmahene na ɛhyɛ aseɛ ɛna wɔn incite bloggers ne bonofoɔ ne ebi mu ama wɔn kasa tia yɛwura. Hwɛ sɛdeɛ Prince yi a na ɔte hɔ yi, ɛyɛ osi kasa ɛkyerɛ yɛwura. Emu da hɔ. But sɛ obi yɛ adeɛ na apɛ sɛ otu aseɛ na wokɔ kasa deɛ asi deɛ ntwa so a, daabi, obi wɔ hɔ nom a ɔde w'ani hwɛ deɛ ɛbɛmene kasa, ɔde hu ɛbɛmene kasa. Asɛm a meka yi, mekasa kyerɛ badwemba ka obi a Emu onim da hɔ. sɛ issue deɛ wopɛ sɛ ɔsolve no a ɛto twa a, you get to the bottom of the issue. Wei wokaa sei no, ɛni kwan sɛ woka sei, woanyɛ adeɛ wei, woanyɛ sei, fi nipa no anim nokorɛ fa to deɛ da na na dɔmahene na ɛkɔfaa saa nsɛm wei nyinaa baeɛ. Dɔmahene, sɛ wopɛ sɛ biribi saa a, dɔmahene wɔ sɛ wobɛba dwom na wobɛpa kyɛw ɛsiane sɛ wɔ Emu da incite hɔ. nneɛma bebree ɛyɛ ansa, because wei me se ɛnkosi hwee na nipa Emu bɛ da hɔ. bloggers a ɛwɔ Asanteme ma na bloggers a ɛwɔ wiase, nipa bɛ kakra bi na wɔde baeɛ ɛna wɔabɛtena hɔ sɛ moagye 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 deɛ na atom mo ho ɔsere. Emu da Mommɛnka hɔ. nokorɛ nyɛ de nkyerɛ nipa, mommɛnka nokorɛ nkyerɛ nipa. Ɛna bi wo deɛ, hwɛ wɔn di mi na wɔn de yɛ de wɔn de te hɔ. Emu da hɔ. Hwɛ wɔn di mi na sɛ asɛm wei, obi a ɔdwene asɛm wei ho biara bɛka sɛ, w'asɛm na ɔka no yɛ nokorɛ. Obi abɔ paa Emu da hɔ. ama bloggers, obi abɔ paa ama bloggers yɛndi nkurɔfoɔ bi atɛm, obi abɔ paa ama bloggers yɛndi ewura atɛm, obi abɔ paa ama bloggers sɛ yɛndi Asanteman atɛm, yɛndi Asanteman atɛm o. Emu da Saa hɔ. wei nyinaa wakɔ akɔ watena afɛ nipa mmienu bi sɛ wɔn na wɔn kura mpo, wɔn bɛn mu daba yi, Tɛkyiman ne ɛyi no wɔn bɛn mu daba yi, Tɛkyiman prince ne ɛyi Nkranza prince, wɔn bɛn mu daba yi sɛ yɛsiesie, wosiesie dɛ. Me se Ɔheneba Media, I'm disappointed, highly disappointed sɛ wotumi tena hɔnom ɛkɔkaa sɛ waka ɔsɛ ɔne ewi akɔka, ɔyɛ Nana akɔkasa saa na ɔbɛka ayɛ. Me blast ne sɛ ɔyɛ hypocrite. Ɔno deɛ, ɔyɛ hypocrite because ɛkwan a ɔfa so ayɛ yi ne yɛ hypocritical. Nti ɛno deɛ, no doubt about it sɛ because wontumi ɛmfa ah obi atu saa na mo yɛ akasa Emu da tia hɔ. mpanyinfoɔ sei afa bloggers a moyɛ di nipa ɔhene mu a yɛwura atɛm. Emu da hɔ. Na wowie yɛ abɛka kyerɛ yɛn sɛ wasɔre situation hwɛ ama amanfoɔ ɔmo a mese ɔmo a ɔmo Emu da deɛ hɔ. ɔmo katakata ɔmo anim nyame so mpa deɛ hu mene kasɛɛ, ɔmo na ɛbɛba abɛka sɛ na wɔyɛ adeɛ anam papa bɛɛ na watu wopa ahwɛ adeɛ no critical na hwɛ sɛ wei no ɛyi wei a ɔyɛ yi ɛyɛ naadaa. Emu da hɔ. Ɛyɛ na ɛnkosi hwee. Wo deɛ, wɔbɛka sɛ mekan, wobɛka sɛ asɛm wei a mekan because me mahwɛ ade no, wɔdi ka bɛkasa de asɛm no bɛhyɛ me o. Emu da hɔ. Adeɛ a nka ɛnyɛ problem o, but sɛ obi ka asɛm na asɛm no wɔde baabi efiri na ɔpɛ sɛ wɔde wura baabi kɔhyɛ obi a, na wɔn sɛ saa nipa no ɔmpɛ mpuntuo, ɔmpɛ asɛm no nkabom, ɔmpɛ n'asomdwie ɛkwan so. Emu da hɔ. Onim nokorɛ no, but ɔsɛ ɔbɛbɔ hwɛni n'anim da ɔbɔ so, ɔbɛbɔ nkyɛn da bia na Emu da hɔ. wakɔfa nipa tu sɛ ɔmo na spearhead beef no. Wɔn na ɛka kyerɛ ɔmo mba daba yi yɛ start di yɛ wura atɛm prince na ɔbɛ oyi na asɛn a ɔmo yɛ na ɛna Tɛkyima prince ne nso bɛyɛ n'ano gbagbagba wɔ mu kɔɔ no kora nka ɔnka ho. Tɛkyima Emu ɔmo da deɛ hɔ. ɔmo deɛ ɔmo bɛfɔ yi mu da. Emu da hɔ. Ɛnso wɔ a yɛabɛtwam ama ɔmo atoto bo aboro baasi mu, wɔntumi address issue ne mu bia wɔ media so ɛsɛ wabɛtena so apa akyɛw a ɛyɛ me ya sɛ obi ɛ comment sɛ wayɛ adeɛ a na ne ho yɛ mesere, ɛyɛ mesere. Ɛdeɛ mese wowɔ ha sei, wobɛka sɛ mekan sɛ ɛnkosi hwee. Afe koraa de gya no bɛsɔ kɛse. Wobɛka sɛ I'm not a prophet of doom, na mmom asɛm wɔ yi deɛ, wohwɛ kwan a yɛfaa so solve yɛ no a, ɛnkosi hwee. Mese wode hwɛ picture no ɛda hɔ no, hwɛ ɔmo di mi na Emu da hɔ. Hwɛ ɔmo di mi na ɔmo de da hɔ. Ah, wode hwɛ ɔmo di mi na nkasa ɛda hɔ. Ɛdeɛ na kyerɛ? Emu da hɔ. Ɛdeɛ na kyerɛ? Ɛdeɛ na kyerɛ sɛ adeɛ wei asɔre sɛ me ne yɛwura akasa, me ne dɔmahene akasa, me ne tɛkyimahene akasa, wokasa adeɛ yi, ɛdeɛ no, ɛdeɛ na aka yɛ woka kyerɛ no sɛ deɛ ɔyɛɛ no wanyɛ adeɛ. Monim nokorɛ no baa, mopɛ sɛ mode wadawada. Momeɛnka nokorɛ nkyerɛ mo. Ewiase nokorɛ no da hɔ, ɛyɛ one, ɛyɛ one. Wontumi mfa nokorɛ no nwadawada na meka nkyerɛ sɛ sei na sei na sei. Yɛka nokorɛ. Mekan me se asɛm wei baa no, nipa dodoɔ naa de tag me, ɔmo frɛ me sɛ o wonka ho asɛm ne ade, na me sɛ mɛba abɛka ho asɛm. Na me no asɛm ne ba a, mehwɛ asɛm no na mahwɛ baabi a ɛrekɔ a, sɛbi nsɛm bi sɛ yɛtase ne nyansɛm, but Emu da wohwɛ hɔ. nokorɛ mu no, nkosi hwee. Obi a ɔno nso ɛhwɛ adeɛ bi a ɔhwɛ ne din na ɔhwehwɛ mu, ɛhwehwɛ mu, ɛdwene mu kɔ akyire no, bohu sɛ deɛ meka no yɛ nokorɛ. Emu da hɔ. Because Nick Danso Abiam, ɛberɛ a ɔde ɛyɛ ɔde asɛm no kɔhyɛɛ YouTube foɔ pɛ na mehu sɛ ɔyɛ nyaatwom, ɔyɛ hypocrite. Emu da hɔ. Nti nanamontuo bi a obɛtu biara no, me memfoa so, ɛnkosi hwee because nyaatwom na ɔde hyɛ aseɛ. Na nipa a medi ɔmo yɛ ɔbi ɛyɛ sɛ ɛyɛ ɔhene ba bi deɛ tumi kɔtena hɔ paa a bra a bra. Emu da hɔ. Abusua, mɛsrɛ wo, comment section wɔ, feel free na kyerɛ w'adwene. Feel free na kyerɛ w'adwene, ɛsiane sɛ wei me deɛ menim sɛ ɛnkosi hwee. Yes, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Emu da hɔ. Wo nso wobɛtumi aka anaa wobɛte wo nte ho nti no na comment section hɔ mɛhyia wɔ hɔ no na yɛatwetwe nkɔmmɔ wɔ comment section hɔ. Mɛsrɛ wo, Emu da subscribe so hɔ. ne share na obiara ɛnya bi. Meda sɛ ɔhwɛ me makra wo. The smoke and the rabbit have never been friends. You know, okay.